Daddy Lumba said, also for near how many say, did that one day to be won't see him, no awarding. Na maybe say so a yampa. I wish you have fallen in a binum say, won't see any war hefa and crying. Say no be a you are seeing no be a bit to my baby. Mystery TV. In the name of Jesus. Yo, and I know for Sabri, ya compabo. Sesia na mepon chair. Na fe anajono bepem Sabri. Niama bi wo na ebro ya dwene ye ntiase so. E kire mo say after the plane crash ye 40 days to ho. Yegu spiritual research. Niama what is going to happen after the plane crash. Yes, a year some days for end of the year sacrifice. Why every year there's a sacrifice? Now, I'm say, now sentem, ya kojo fosu Daddy Lumba. Ebe kan sembi be dan nyama bi adi. Na so eyampa. Ebe no say a ghost hunter. You cannot judge. I'm not judging. I tell the truth. What we see, what we know is what we are talking about. And you cannot be me. I cannot be you. So think of your destiny and your establishment. Think of yourself, not me. And this is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God, Prophet Dr. Abednego of the Kingdom of God ministry. So this is my zeal. One among 1,000. For to show unto a man his uprightness. Nukwari. Na yehu nyama bi. Se say ni ayereba. Ye robe chiremu acheche nkofumu castoplanto technology. Call a friend. Fraunia subscribe. You what I say? Click it. Ring the bell. To hear more mysteries, as it is written, faith comes by hearing, and the hearing of the word of God. As it is written, ye may know the truth, and the truth shall set you free. In some year, and young quiet to me for so on so can you find so points? Yeah, this is can you police any now share a ceremony here and near a footwear and performing be dear my and also ghost faster, a ghost hunter. Near Rollins actually near Yampany Kufon Panyfo at near Yahu, yes, yate, and Yahu, and Yedi one dance here. Fraunia Yakojin Kratoba. Na so ayampa say in some ekoso ma ehaw Daddy Lumba ana ye kon man makro ma ye nyi prebu okwanso wo la la odofo ede ne wo haw ede ne wo dadwen yare be na ye kwanko a wo de chenchecheche a wonya no aduro ende na me kanfo raboni spiritual research and divine medical laboratory ede ama a eye prophet Dr. Abednego ene da no a wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweyem remu awrade ayi no ama wiase se sunsum ya rebia aye okwanko a Dr. Edikre wo ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insanwama do achiri Oreku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. In short of 4 Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram. Yo, and I know ye the Rajasi some more man ya kwajin kratoaba.
ye go so ye mpabɔ ne ewie na me so awurade yi na kɔ so owie mu obi wa asɛm yi a ɔmmra sɛ na efe deɛ Daddy Lumba sɛ ɔsɔfo ne ha me ne sɛ di dada wonja tobe no na wonsie me no award no na me bisa sɛ so ɛyampa abusuafo no ne ebinom sɛ wonsie no wɔ hefa ɛnkran sɛ no bia wiase no bia betuma baabi ɛyɛ nanka mpanyimfo no fi wɔ ne kurom a nwakobi nanka owi a nwakosie no wɔ ne kurom sana akɔyɛ sɛ anka wɔ yɛ yie no wɔ nkraya na owi a nwakosie no wɔ ne kurom ɛna mpanyimfo no nso sɛ ɛbɛyɛ saa wɔn mpanyimfo wɔn tumi nkobi na wɔn nso yɛ sɛ wɔtɛrɛ yie n'ase na nkurɔfo mɛto wɔn na sɛ wɔbɛtu mpanyimfo no bebree ntumi mma nkran na mmom na nka nkranfo no nyinaa yɛ dɛ ɛmra mɛyɛ yie no ɛwɔ ne kurom hɔ wɔyɛ yie ne wie a na wɔakɔpɛ no korabere bɔkɔɔ wɔ ne kurom hɔ ɛnti saa asɛm akɔyɛ nsɛm mmienu so ɛyampa ɔsɛ ne ehia sɛ wɔn asie no na wɔnhwɛ na wɔnsie no ɛnti ne mpanyinfoɔ no nso kasa anka wɔyɛ yie no wɔ Daddy Lumba ne kurom hɔ nananom mpanyinfoɔ atena nananom tra na wɔn nyinaa tra sɛ wɔyɛ yie no hɔ na mpanyinfoɔ no nso fa wɔn ani ho wɔn fa wɔn aso nti sɛ mpanyinfoɔ bɛtutu wɔn nneɛma sɛ wɔba nkran so ɛsɛ nkran ayɛ wɔsɛ punuhuru adehuru na wɔba na sɛ punuhuru bɛfa wɔn a wɔn sɛ bia na wɔn bere nso yɛ ɛnti sɛ na punuhuru no anka wɔn yɛ yie no wɔ ɛhɔ a na wɔn si no a Daddy Lumba nso wɔ asɛm no ɔsɛ sɛ na mpanyinfoɔ no nso ka nso ɛyɛ o na wɔka nso sɛ wɔbɛyɛ no wɔ nkran na wɔn akɔsie no wɔ no ka mpanyinfoɔ no sɛ wɔn yɛ biribi wɔ hɔ te wo a wɔbɛhia no biara mbra wɔ mu kurom hɔ woyɛ wia mo wia na mokɔ na wɔn ayɛ biribi ɛnti wɔn deɛ ne ɛda ne sɛ etuo nkɔtwɛre etuo baabi etuo da na wɔn nkɔsie no asomdwe mu na baabi ɔnam no baabi ɔte no ne te bi ɔwɔ mu no ɛyɛ ahometo award no wɔnyɛ ntɛm nkɔsie na wɔn fa iye ntu yie na asomdwe mbra ɛnti mibisa sɛ so ɛyampa so biribi saa ɛrekɔ so ɛwɔ Daddy Lumba ne nhyehyɛ ne na ɛyie no ho sɛ biribi kɔ so saa deɛ ɛnna na mesrɛ wɔn ntwa so. This is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God. As it is written, ye may know the truth, and the truth shall set you free. And yes, you can read the Bible. We are talking about the messengers of the Lord in the end time. You are sorry, baby. Sorry. God stand in the congregation of the what? In the mighty. He judges among the gods. 90.9% of the churches are of the gods. Ye know not what ye worship, as my father have said. John 4:20 going. Ye worship what ye know not, for we worship what we know. For the salvation is of the Jews. My father has given me a commandment to call him. It is so, call me and I'll answer thee and show thee great and mighty. So I call heaven and the earth. Anyone that comes to me, I have also power to go to him. And surrounding your own way and what ye did. And you know, sir, Daddy Lumba, baby, o may na ye ni baby o mo sese na aye we dia. Anka pempem to pempem. One shena, 1 year ni woni kromo. Na mpemfo na so ntrase won fo oni hu won ti obi. Since wo so be sorry for mu chacha ni wo mo ka won paboa se wokodi na ahe wo ayi enkrai. Ansa na wo wi a won asa be sie ni woni kromo de a long process. Wo de won sie ni na onya ba bi nkotra nkoda. Na odwe no. Enti no. Yan kasa bebre. Information we na me de etudwa se so eyampa. Na wonya kwan. And then someone for whom bebre obi apeso beka na se. Me na bu ha me nka. Ye de bi esi. Enti Ghana ha no. Wiase ayewo, wiase ayobi dia. Wiase ayobi ne boy.
wiase hyɛ obi nsa. Na wonim a Colossians 1:16-17. It is written, for by him were all things created, either the thrones, principalities, powers, and so, both visible and invisible. Nea yɛde yɛn ani ho ɛne nea yɛmfa yɛn ani hu. Onyankopɔn na ɛma Yesu ne dɔba a ɛyɛ onyame asɛm ɛbɔɔe. Na onyame asɛm na ɛbɛda ne nipa ma yɛhu no sɛ Onyankopɔn ba. So God was manifested in the flesh, seen of angels, approved by God, confirmed by the Holy Ghost. And sorry, to understand the mysteries of the kingdom of God. In money how you cannot be me, I cannot be you. The line. Fisha ushabre and one crabia. To me shabre and men crabia. Sabri hawa. I say, come on to me, Matthew 11:20-29. Come on to me, all ye that labor. Wow, so this one, and I will land, and I'll give you rest. You will find rest for your soul. Me pacho, me bra frame. Also for me, no problem. Also for self. Also for so me, pray for me. Me nye bompai ma me suffer. Me nye ma me skana me bompai ma. There be me srew. And ye mumfa chebe. Bribi hawa. Bribi chiruswa bra. Ye wo in Sawam. Udu in Sawam last stop wa. Father, we task so be so liberty, kingdom, and now or twice the kingdom of God school now sorry. Also, she shall ubumo baby ubisa or bema. Onyamisha, Onyamika, ewo Yesu dinimo. Amen. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Nyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wo lala odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na aye kwanko a wodi chenchecheche a wonya anu aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama a eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweyemremu awurade eyinu ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Wo and na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insawama do achiri Oreku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. In short of Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram.